mema bia o mabrabo se tokuro bia ye di pewom tokuro bia ye di pewom munhwa ye o na nye tokuro bi enwi woso ene ye di ade ewom munhwa ye mema maba wiase Ghana ha ababa wa no atena se obapa ma he kasegu afidie ni mu ye na mente wonka wai yo metrofo mpacho edi am producer de ma me yese fra wo moda sanete awie yenka bi nhemu yedi kan kra ni a waba bebo ye bu wo ha ne sen ade hyeman ene wo ma ga na wiase na de tiu me pamcho me ne me kunu ware ye wo nkola miensa ena yare bebo no no free ti ofree mu no na danfo pa wona nenam a menim no ba so friend Francis nti be ma ne free ma ye bibia wie no na be ma no so me ne se no ma me nya adwuma me ye ya se me ye adwuma wa ma me kwan ama me anya adwuma se me ye ma adwen se me ye adwuma obi ja me ti ebo me hu ma me twa adwuma sem no so ti me pa cho o free mo no na danfo no na esuso me mu nkakra nti anwoche be ba na me se da bi me wo fridge si ho de a ma me fa fridge na nya de da me nsa kakra nti na me de fridge no etonsu me yeso bolo nyina aka ho na me de go school no makoto nti o mu na fridge no ebe seye nti fridge ne seye no na me frɛ na danfo no se me srɛ na me fridge na seye nka me pisika out of fridge no so na abre na o su yo wate nti ya me mrefi na me su yo nti me call ne ho o frɛ me okay satam na wianti na obi ani fi me call ye na o serve me drink na me no moy nti mpacho me no mo drink no wie no ma hu hwi biem nti be 4 hours time na me ni su titem me ni su titem na ase me da deja me da ho sa hwe nhye me eno no abetena ne hall nti me so me em hye na me se me ye den wa ha si ena me sorry nti me sorry na me share matare ena me di America ba ho no wote ho ena me se na brade na odi aye mi why me because time me cry me da ho no no ase me ti se obi de no ho kamen so no my sign me ntimi na na ye odi wo mu no anke kan me pa cho na me ti bibi de bet na me ho ya me mrenti no me ntimi nkeka me ho Mutie sofu ma me prema no me be bisa no se ai obie tie o when deny no so won me ada na me se bra obi a wonim me tibia me wom a wa na wo so mu nkakra nti bone a wodi edi mini me bo yira mane na o threaten me se me bone yira mane a obeda ne asem no ato me so eti mo no kra na a echi o so de be bo ame no kra no wa anka ho asem bi me bisa na otutu o ke kansem fon kire me wa mo me biom na me se me ba beda me de ba beda mo na maka bi ama me ba cho moda papa yi ukun wuye wanya sen me ba cho 2 years ni ukun obi no wada pen me ba cho da bi anyanyam bia wakọ no wa mana ma obi bia no mo pen me ba cho da bi na na sada no ko ma o drink ya wo no mo ye na minni adwen boni bia fa no ho se de ne yati nti minnim se obetimi ayem bibisa emra ukun ti ase no ye bibia na kire se opew me ba cho da bi wanye bibia sa anche bibia sa da me kunu firi mu nyina achikura wanye bibisa da na mra na sabi odi wo mu no nti anya o de kula ma wanke kan wa na wo so na wo fili fa ho na me ti se bibi na me ho de bet na edro na ayurura me nti me nkeka me ho na me pache o asemi de chese eya me na kakra abrantie no a wo ye wo sa no sa tam na wo ko fie na ne yere wen na wie nti na ne yere ni fie na ne yere kwa adwuma yemfa ni se kenye se bia eyere no wo ena wuku adamfo ka wo ye ni pank bia nka wo pe no se bia wade bia na bibisa me pasho David minisa adwene wo miti da woni wada bia wan mo wamane no wafa kwan bonis because when akwa ti say rape kura woni wada no na ye wo ya na se sika wo ka se wo de be ma wo no because wo kasa no se sika nso o ka so de be ma wanka wo hwe sika no wan fa ma na ye wo ye nti na wo be kan na nko sika no ma wanka akire din sika nti na ye wo ya na se da woni wada no se de mene na yere nti no na me mpese oba no kura ebeti bibisa
Enti na ka mehwe ni mu se nka odi we no kra maame a ka medin betime nko ne nchen bi card be show ho be ba try adantia be ba show meni obia ase se wuku adamfo a wode na gyawo ba ma owu a no de obowura busua mu ne opia mu sese bi akai wa be fa wuku de na kɔ na adamfo a na ni da no so wo ne mu gidie so obetimi aboa wa fa kwa abonu sese de akɔwom sebi edi a wampra ne ya edi wom a wode awom ama wo no eti nka o diskane ma wa ka be kata wani din ka de be show ho ena me ka se me bɔ ne yera ma ne no so se do ka se me che se won so moda bi a won so to yode esibe ba de bi hentisa to yode ba so hentisa to nyode no no achi no watwempena na ba so me kunu free me fa be mada because enkwala na meni wo omo ho so meni wo omo ho so se mehwe wo ti still a be ma ne yere ne de onyante asem ba so ne yere ne nyante na de yeye so ba ne ti a enhaw me pa so na ze say de fu na ne abi me pa so ba ne de onyante producer munya na mo fra brante na mame Francis no na de kodi aya yenti oba kunafo no nde osi kunafo nwi na obetwa no wo mekire mu nkire Sompa Nkomo ne yatiefo se wo ba kunafo aya ni ku awuo na nadamfo no a wodi na gya no na wo se sa nwi no obedo so no wo mekire mu na yenhwe bia na obewa waka na yire ho a enti sa de ne agere eche no because we rape case ena so she fanso yemu bia na moda wo kan say bia na aboa bia no wone wo kan ai medofo Matias enti yesi banchenya eja ne bekire producer gusu ya wo puso ahoma ne yenya no pe na ye no so ye ne na kodi nkomo ne abusa ne de enti a enam so a oye senje se nkola ne wen nkola ne ko school omo wo ma me wana de bi omo me ho me ma me woni wo mneti omo onof aha nkola ne fie ni wo sen pe ni wo 7 years ena do di wo 4 years no di so se yakase bia ye gi bibia ma ye bone kan ka de pa na ka pese ye gima mother yakase ye bagi bibia ma wa sika na ade kodan no na pa na kwa afa so adi udi fon na kan so pese ye gimu bibi ma wo me pa cho nka me pe mo a me de be ye adwuma de ahwe me ma no abala ni so hello Francis hello Francis ma hey hello Francis utemenka ma hey what is your banana na emanye na na odi akunafo aja pade na ade bewo mu wadamfo awudi ne yireja won wafa kwa abone so dia ko mu hunu ya wonka jina yiye na hunu de obeka jina yiye na ase dede wa de woni wo ma di agro kase yo wo ba bia ba ha ye fra ne moda de di ka woni mu no moda osi ni ku ya wadamfo be ma na firi mu no kura ni obua no kakra ne fridge say no de tu wani musi wo mro ba ya wo ma ne drink na ni su te no na funfram wa wo so no adi ni jatadie ene wo de abeda Sompa Nkomo na mi busa sa da na wo yes na asem no kura bi nim no kula Udi Francis no pressure udi wo mu no kula ada na wo yes no na me pesa me ada na wo yes Hibia so that we have a trainer. Who dia wonka say ma me ni say opempata o wadawro ma ye ne den yes I rape case we dey me ache ndia me na kasa kwa me penya kwa ni na akasa na nyayi na ka wo pemoda no na na kasa yes the man problem papa problem be na de be ma wo wadaroma Debbie Francis when ya botre oba kunafo ni kwa mfinhia mienu wo ya de wo boa no imagine say wo na wo ye ena wono ni ku didi wo yira ti baby a woda wani beje wafa kwa abone so wo boa no wafa kwa abone so sebe edini ditoro en wode abeda ye ebusa wo se no kore wo hu dia won kana wo hwehwe no a na ese wo ko hwehwe no na akoye ni bibia
ede ene ebe wanu ti na ya ba asem no mu no o se wo pe empata no wo beji atum na ya fra no aba na asi nkonwa ana wo nyi ntum wo beji atum ana wo be ba ha da ben pacho wo kwan so eti wo ba wo be ba ha yo mate we be sure ni why ye be sure ni producer be koso no ne wakasa na ye hu ba bia e di asem no e be fa Francis gina so mother so obuso asem mother kasa me pa so nti de wo ye me na ye so nya be mother me kan na wo se tutu semfo e ma me mother kasa wati o me sim bi sa wo se de wo ye na ye nya baba on so ampa se mi kuna fim obi a me ni da wo so no wa ye mi si de mi nya sem bi aka kire so wo so wa gye atum ye tie de wo be kan asem na awere ho kra ewi ase yese me paacho ne twa ne me nyina ato abrantie producer ba bi o bi aye ntwea no na ye hunu asem no ba bi e be kwa akwa wie kra onfa ne hunu na ye be ko na sabri no yakwa akohwe dia bedwafo no so de be ka ho na e ya were ho sem emema bi a mo wade a mo mpese mo yire no ba adwuma na se miniske bia wo me ho me de be tuampo oh baby a woten rent ne nso aso me pa twan a che se de ma mi ka se no pepa senko be ya adwuma bra na papa ne ti ase wa ama ne kwan ye papa no ye sram wi asusum body asum kwadu se ma na ne eden so mo be ya adwuma ya amomo mo kwan ma Mary asemu oyini ni that's nyame shraw awia ide atiefo amutie ye Sompa Nkomo no kwasem nia sane odi kan ni se ye tete ma na ye tu mema fo no kre na emema afutu a ye de ma won omo a ekọ ne de omo kọ na bema bia wasi so a wo ba wo pe bra bode na wo pe oba kan ho nim de ebema wakasa wo ma oba enya adwuma na oba emfa ni bibia mameto so oni ni we na ma kuna eba wiase o ye ka se kuna gonna those days asa tetemre mu no oba bibia eda be ma so obedidi obehye obenum o ye de wo mo be ye adwuma ba bibia odan be ma enti eba sa na be ma ni wu a na wa ye mobo na enu na ene de se de eniema ekọ no se wo ware na wa ma oyire anya adwuma na wanse no ho den antimi anyinam awo beba ware awo beba nkoda bebem no wantimi anya adwuma amfa ahwe na chi a na enne wu ma oyire beye kunani a me da me ti kunani a na chese oba o mobo oba wa be wiase abe ware a aware na chi a be ma na wu no wa ye mobo me da me ti kunani a that's my meaning me de ma kunani enti yenya ye ban me stresse se wo ware a bo mode emfa hu ni sika dodo a wo sika wo bia no sika de wa taban atam se betimi atu e basa akra na oba na yede waso mu ene enkwala no ene nti de edi kan no se wo ye be ma wo tie yenya na se wa hwe se owu ye mbobo a wa ye mbobo nti ba bia wakwa akohye na de etoso ohin ni unim enche bia ena parliament assembly sorry ho na yese kromia nsambi esimu senye ehwo a mekura mete ye na me nyinni enka na minnimu se krobi wo hɔ a yɛde emma ejapade ne emema ejapade atoto so na wotena se nso hwehwɛ ade no nso so hwehwɛ a kyese eye no kore papa awia impanimfo tie yen nipa ahodo tie yen ntime mpese mebɔ ade ni din pempempen se ne obo e mekra se nyese ne ye papa bi interview o TV so a
enka na me nyinni se edin bi wo ho kuro bi din bi wo ho ete saa de edi kan me fira ne ntoma ya kan for de ye kasa no enti ne ye wo kasa ko ano o se de edi kan o se emaase nim nyansa emaase enim nyansa ye kasa emaase a me de kobrofo kasam the vagina of a woman emaase nim nyansa ena emema enso so eya aboa mesra mo ani die mu o menka koti aboa no kan anti mele na se we uma ye twe hu twen ye koti aboa na we betumi akase ni for dia no de ubodin ase ni ena o se mema yi koti ya aboa ye tumi ka wa ba twe wo kon anu so aduru wa na akoda ne nsem koti aboa ye koti oh ya aboa dia ya kan se hwe wo ye be ma ye ne wonne ohunam akwa ahwe fruit trimi su kosi wonase wo be ma ne ye akwa ketua bi a hye tokro hwe ba bi o hye kra ye hu no wo wanim ne ye dey Auntie Mary ye nhwe ni sei de be ma we ye no eno wasem na ye nka o eno na me kan ka be si wo ma me sa be ma ne ya aboa nti sa yi no pa kote ne ya aboa nti no ene di sa adwuma wo hwe atse ne osi respond na de na nka onye na dwen sa enti de ya kan se tem bia sansa wo ne aboa bi na nam nti ya hwe ho yie ma wani mra wo ho so na de ndie sole ya na de ne ba wanim na ye de be de ye de be kire wanim na be ba de no ma emeda ho me nka se wo koda prison na se bibi ete sa eni nti ese se wo ye be ma hu se wonne aboa bi ena ye the 7 preduasa ena nam and you have to control it yesi onipa ontimi nhye ne ho so anase ontimi control na tinka no otise efia esi ho a ban enye dey eni ho bibia etimi bowura ho eni tie se mema hwe yie wo saa ejapade na ketua na ehye tokrom ho no na amfa nimguase ama se nimguase na ebe yo ahwe aye fra meba we kra na aye dendenden eni ti yesre pa se emema enhwe yie na wo yo ba nso a mesre obomoden se wukunu so ma anya adwuma bomoden se obeya adwuma mam se wa asemui dia branch ye nua be ohini ansa na mebam no me pese me busa me nua bai ensem fa kakra damra woti anim haide ohima ukuru na de adwuma na oye wa cho no trade okay ti ansa na ofri mu no wenya bibia kakra wa etri cho lady menya adwuma ni ntino kakra obenya na no ana ye de ye bibia okay medasi ohini ni mi bo awuramu fa sede na ma Mary eka efa sene adwuma semtie no ma ye ware an ye titifie no akai me ye topic bia MCA address ye so be kai kakra oba bia na opam nema na fe oware ya abrante ne ka se wontena fie na obehwe no ne nkwala no na wotena afia na afi dru se aba no niemamu ye den na abrante ne mpese wonya sika no de kwa abonten oba ne koka na onenam ne so ye sa topic ni wo efia ha ya ema metena adwai mu ka bibi fa ema ya na ye mpe se ye kununum ewo bi a ye pese ye tena fie na ye dwodwo ye ho na ye de ani hwe omode no nko aso en ma mama ye nimrese besevi sempo se ye nya adwuma ne atitifie a me kai enkane tete ne na ye nananom no chese omo sane o ma boso na hye wo ma yase na sika be aboso ne betimi epuragu fom no etimi si abrosan nenne yefo yi de se sebe ye wo ye teacher ni nenti waji akatua yi ba sebe nye se me kai wo ya o ye nhwie ni nyina ne mfa nkoka tuo ana ye mfa nkoka fufu ana debi o mumma ye ntete so kakra
menka say ye mama konma na montete so na mum ye ye ni kakra ye susu ni di so chi ni enfa kakra nto broni say the power of savings mumma ye believing in that said the incarnate ye na nanom ye no na ye nya so chi no na every day is not Christmas me na me ka amasem da bia anye bro nyewu da bi beso na adane ayi efe ne sen ordinary day na afi asem atutu ahihyew. Secondly me pese me bisa se said the me nua bayi kakra bi a ne dan ka aso we yaso ema munya asuntie awie emma take advantage of emma when they find out to say ya yet desperate and na say ye pre pe bibi me kotua we ka me di we ka aka dan ka aka de ende obetake advantage be me bi atisa nyesa me ti we na me we ya be na me ka even when ya bibi kra na ye pretend to say de won hye dan hia no na se bibia wo so be ma na hu ena me hia we dia say ya na ye ombe ye ombe fetere ye ena de to so me pese me ka bibi kakra bi e de so de maka yi hu ese momma ye hunu se ye meyi ememei ebi kra wo kunu ti ase kra na ho ye na kono unim ena wo mo won senkyere ni bebra wo mo ye kire yen na duru ba bia ya na ase ye bu yeni agu san senkyere ne so na wo de koye ye minua ekoye se wono na koye second husband ase se siai abusuani bi ameboa ena adamfo bi ameboa eti akwaka ono enipa bi anso ohun se oye god a mi sei ade a mi chiri eni se me hu se onipa bi ye ne ho god kire me. There is only one God. Wono ena ye boafo ene ye nidasofo enipa yes wo ya ye God a so ono na bibia na akone ho ono na bibia no akone ho a wo be use advantage no wo so etu ohini ni abrante no baby kakra bi ena asene ne ye bi ase eye me makoma to me yam kakra wone kwa bezo di oso wagimfom so na tum afon so na tum no because remember ni bebre wonim so de aduro na ye ya no so tum a obi wa wonye baaburu ni wonye kola ni wo be fred abodu akun ade be chi no wafuru na wadim na ade ba eti wonye fom so tum so be kunafo a waye mobo se a wakodi ni ditura na ni na no so no na wo se wodi na be se wuni a wo sori wo kobo odu akun fasi condemn yes ma menu ya be ya semi wada uroma wo kan san bi mayen so mama nyame sha hey the woman say Sompa 93.1 ye do so pi ye kan say no ni kunu na wu be ma ne te ase a e bia nko nsusuye bi a wa betimi asusu ama be di ntia na wonya adwuma ana meta kan say be de na be ma be ka se me yire me ma wonya adwuma ye nimbi e koso pa but ye mi sase ma e de na be ma na ba se be ma wo pe boafo nti na ware because bible ne say me boafo me se so boafo so makofa boafo aba na boafo no ntena se na me nkwa adwuma mfa sika mra wuni ma wo nya fefe na me nya se tantan me nim de be ma aba be me bitirim na mami se bi mpredu asase ne ho ofabru so a se wo kunu be ka se wense se odo nsa so bibia mu na wodi ane se eno no sa no se bi edu anadwo a ena be nko na wo no wo be da sa wo da na ye de yin bia ya nyina 2 runs 1 run ya wodi ase ene kura mama sisi ade ni ade wutwa wa bia wada ba bi wunche da penko ha ho the two men man for one pa no apa ba bia one aso ntem ko one so ese emutumi eye den na so mama the tennis ade na omu company ni sa no wan hwe ni yen so the problem bebre o so wa say be ma wunya hode ko ye dwuma na tumi boa the whole issue ni say me mama yiri nya adwuma ukomu pa mama de na gina so no ye obi a unjini ndi mema na dwen pa ye oba ma unjini ndi anu ti no mo nya adwuma no e wo kwa be so condemn mama opia bonten a
I say ugidi nim asif say obemema no ho kwan ama bia obi ne na ye bibia ususu say ompe eno ta ma mema esi wonyere kwai e wo adwuma ena say ginama oba bi so ho abasase ade so skamu anahye won de meche ebi so skamu anahye ma adwuma kura nipa ne ye nso e ka ho bi eni ba bi kura nipa ne ye adwuma eno so ka ho bi ma sometimes na me tu nkofo bi fo nka be ye pa ma wo ye oba akwa aware ase abema wo ne na friend pen kan kire ukuru emo na mane adenti ma emema wa adwin bi o se eba ne se obey wo we miri no na o ma mi hunu se producer ba bia wo we kura bia one na twempranda na sa area ho na ase wa se nya adwuma wo koya ma hwa me ma nko ena ya bo amakan wo so be ma de oto na o yere empranda da nwu ya uni aho to me hunu se kwa na condemn me pa che wo bebiri found dem che no edie pa ne bema wadanfo yere nyese wote asimpo wawu ba kunafo na ma bebrebe wo wiase wanyo obia ne na kwankoda nyese wo se ne pe me ho kakra no wo de nkase nipa ne pempo obia sesei ukuni ho me ana me boa wo mani je wo ho pese me no